Additionally, we didn't open a jump when they were Media TV. The video I for you, the Cabidia Bodia, the Mufia, and then a year, Brown have a cultural association what to have. From Christmas party dinner and an April show. I said, yes, it's a more band of faith. Meaning, I said, Brown have a cultural association I want to add it. I said, that is see and check and see a blooming theater, and I'm going to meet theater. Oh, to I said, come on, Japan. I feel about your official. I feel the next year. HB, I don't know what to do with Dia and they didn't know. They did Niano, Niasa. If you say, I feel about your official. Radnano, Eddie, independent on the Yana Seria, with a book on a half. A map out to the so women the buyer in a ready, and a JBA in a ready, and then Brahma, and the Pias, the Radias said, well, my Africa Papatia, nay, near mine, and I know Asian, and a day. Get the young what I said, Yamino and the and the money has entered the other book. Now we have video. I want to go. Peace alone reigns supreme, like in some wondrous dream. You feel like newborn, so grand. Christmas is almost at hand. Leise rieselt der Schnee, still und starr ruht der See. Weihnachtlich glänzet der Wald. Freue dich, Christkind kommt bald. Be the message that comes from afar. Up in the heavens there shines a new star. It's shining brightly and lights up the night, leading the way to a wonderful sight. No one is lonely and no one forlorn, 'cause in the manger the Christ child is born. Hear the message, it's simple and clear. Time for rejoicing is finally here. For with the Christ child there to come and say the prayer over the food, over our right now, and the continuation of whatever is about to happen. So this time, I'm not going, if you are around, please come and collect the mic and say the prayer. Your boy is seven, this time I don't come. Oh, yeah, sorry. Yeah. One of your brown for 4 years, man. Brown association, yes, of a bar. One shame come. Umradi, that's a bumpire. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sorry, no, which matter. Na se bibia na wo so de na urade na madon so e de wa be du fidie mu a ma wo mu so kakra e hye urade ni nyame ye fase ye de wasi nyame no kwafo nyame mawani onyame a wotimi ade nyina ye e wadom ni wa hu mo bro so na wabo wo ma ho bai efrim retenten ya bepem saadwe mu e urade ni ye tiniye say ye share redoma ye ba wiase eni nsonye ni amani a esi ye na se wona matum ni ewu mobroso na se wo maye de ye ti nkwamu a
na yɛ aseda na yɛde ma wo. Papa yɛ nim sɛ ɛnyɛ yɛ papa yɛ bi ɛna ɛnyɛ yɛ ni yɛ papa ɛna ɛnyɛ yɛ abɔfɛ na ɛnyɛ yɛ nimdeɛ ɛyɛ watomara kwa ɛnɛ wo ma yɛ hwɛhwɛ fidie no sɛ yɛfunu baako ho mba aseda na yɛde ma wo. Yɛda wase na yɛgya nnuanom a ɔnam kwan so a yɛbɛ nyinaa hyɛ wo nsa so nyame wɔ kronkron so wɔn tabankɔreɛ nso na fa wɔn bɛduru asomdwie mu. Yɛnnɛ da yi dwumadi a yɛbɛdi yɛpagya ba w'anim sorɔko sɛ bɛfa ade nyinaa na emum hyɛ w'aso a mmerɛ tumi n'ase tumidie ne mpanyindie a ɛbɛsɔre ama ne mu ase deɛ yɛsrɛ wɔ soro hene sɛ pere n'asɛm ayɛ yɛgyaa anɔneɛ ɛne aduane a yɛbɛdi ne fidie mu ha nyinaa ba w'anim ma mogya adehyeɛ no ɛnte ho na sɛ ɛkɔ nipadua mu a abɛsiesie yɛ na yɛn nso yɛabɛyɛ adehyeɛ soronko. Awurade yɛwie a yɛmfa w'aseda ani ɛno nti yɛde aseda nyinaa ɛbɔ mu ama wo sɛ yɛwie na sɛ yɛrekɔ a na wato ne w'ahummɔborɔ so na fa yɛnkɔ na sɛ yɛkɔ na yɛkɔduru fidie mu a na de pakye a yɛaka sɛ yɛwɔ asafo Awurade wo na wayɛ yɛda wase sɛ wadi nkonim ɛwɔ ade nyinaa mu nti amen. I didn't even think he was going to pray this well. Thank you very much. He's a Catholic. He doesn't prophesy. She just pray. So this is UBAA, United Bro-Ahafo Associations of Ontario, and our friends and special invitees. Tonight is a special occasion for 2023 Christmas dinner and Christmas dance. It's a dinner and dancing. So we have a schedule. We're gonna be eating. That's the dinner part. And after that, when we start to dance, we are going to dance for about 3 continuous hours. So if your shoes are not well, if you have high heels, then you are not comfortable, you consider changing it before we start to hear the music. Because DJ Shorty is going to what? DJ, what are you gonna do? Yeah, he said like this, man, besides he's going to brush everybody. So, the bar is open, like I said, and if you go to the bar, the part of your ticket is going to be taken. But you have the chance to go to the bar only 2 times. So, if you go there, they will give you whatever you want, but not more than 2 times. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the 2 of us. We can make it if we try, just the 2 of us. Just the 2 of us. Just the 2 of us, building castles in the sky. Just the 2 of us, you and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow. Good things might come to those who wait, but not for those who wait too late. We gotta go for all we know. Just the 2 of us. We can make it if we try. Just the 2 of us. Just the 2 of us. Just the 2 of us. Building them castles in the sky. Just the 2 of us. You and I.
I hear the crystal raindrops fall on the window down the hall, and it becomes the morning dew. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I wanna be the one with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us, building big castles way on high. Just the two of us, you and I. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Let's get it together, baby. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Association say what brand for you and your boy and say they do any. Do about so did he? Dear said he, that's what we are. Then when you say, yeah, that's it. I don't know for I came France officially. Yes, that is sad. We are going to continuously dance for 3 hours. And to Papa, make sure you have changed it. There will be an association at Casa Okrumba. A buy a net. They will have another for years. They will have a for years dorsal. They will have a for years dorsal. They will have a years dorsal. Eti, a coconut up. At the end, I come over the other side of the day. By Yanano, ever said as a friend, United BA Associations of Ontario. 80% of people and cry over Camo. Some will have many fire open for me one day every year. No, they can't open the fire for the Popapia. On the Dapura for Association, or also the Dacobana, just a class of Pro Associations, and on the Whole of America. Or in North America, on the Vice President, Poku, and Apu Pena, Mama Samano, Odimu, Uro Fumoma, when I'm Bobby San about Kumate, I if you are a one and a chia, the Kachia, Namakai, Nanadugu, and Kanover San Rane, on the Edoma Association, or in the first, or we hear you of BA, Bro, half in North America, your president. On your starting year of form Kuno, Mr. Chia open your home. Over your channel home, they come as the cafe from Madame Pesca for many years. They can't take a photo from Paparacam or Obia or channel home. Or you now to the bottom one, the Mudo. What do you want to home? Here we are, they are caught. Nanata Capri. Or your Fransa Beckham Hene, Nana Odini Wakana, or in the young Fransa Ku Amo Brim, or in the young Kobana Chamaya or Nana Sumia sees to go die. Ofi Brekum, Ofi Fiabre, Ofi Sinai, Echo Brekum, Ubu and Freno. The friend say, I am Comaso. I guess Ofi Sinai, Fiabre. You must see a name if you want me for Fiabre, meaning Piraso. Manchuka, that's why I am a muscle. I said, I'm going to share today. Over as a school that can step out. Over was a man, and yes, you could dance a gun again and Japanese. No, was in the central one. I am not American, you're on a dialogue, was he died on. Over here, our trust over Babai, or is your pretty Brekum, over Jama Brekum Chama, Mr. Nanaxan, only her, and then Babai or Pedalo. Already carry a body there. You can't go by your cousin Capo. Only you are for me, you are Babania Topi. Because a young plan may come because of a woman.
Daniel Solid goes to us about Brand or Solid. Then I happened to Muno, or see what I told the class I was on. Oh, sorry. And what I'm not a second which I never know. And Minister Babesia, DS in the Natia, I am France District Secretary, young guy. We are this secretary, also MPP. We are there. MC. We are young guy. Some of you will need. One of someone already tampo. They are going to find one in the Jesse. Yeah, Jesse, second of all. You're going to social. And you are one in the young go for Lucia. Over to Sabasa. Over our class also. About the son up here. Get up what Chairman. Almost a man over by your uncle. I will bravo. Over bravo, sorry. Over by your animal. Over Pama, who you are, what Pierre Bear say, Scarborough, let the police shall buy your citizens of Coco. And you have not only inside your 25 anymore. But only year 25. Get up was a book. Now, what you $25. By your me a scientific to me. And you want to say, what about Wama again? Also, Comacola, Okatamanto, Okaneshi, Sauce level kind of food now by young so yes, I can have on my price in the Kosovo. There were a chairman show you I know that or take a day about or yet to see about Chairman, who read Chairman on Paddy Wassam when they elected to come up. Chamaya, or what you say, I day, yes, yeah, or whatever the kind, I'm on the speech, some of your mono in it. I don't mind it, I don't know can in Abba. I don't mind, yeah, cost me a year. Do you want home? And then so on my account, I get $4,000. Chama for the little was a good car. What do I? Interrupt gravity. Inter, and man, one a year, 1 year, no problem. What is your Christmas? Sister, you're not a silly flu. I saw you know. The shepherd Pusua, the one and I can head on my head, him, the crew, and a Dakoban, and I can't walk on look at your friend Club or a Santa Club. Lady or your hema, if you're a hema. Out of my traditional council, and I pay your Mukakra. Obakama, or Sono. If you are your Mr. and Super Sofa Ghana, or Ray, or Newton, or Cassa, Adeliatiso, and so on, Yabia, when Yabi. There were agents in the travel agents, you know, but we have take it in our son, or so 30-50 in the new hall. Over Miss Elsu Montesa, Fatima said to so be one what him so. Only a mere amount. They see me sell some $800. I don't need to take it in this one, I take it. That's what my $800. Mama said, man, if you tear the other a quarter, you got fish in the morning, where a salmon. Fish, you know, we are fancy near the whole fish with difference. When you fish here, I won't put a fish in here and car. Where a salmon, Angasa, and the area. Mr. Elsu says, oh, my $800. Vacha, they say, Krata, Epesica. Or our website, www.springtravel.com. And then my bad and Rancher, I'm on commissions who won't call Caseway and the Martin Group. Grand to telephone, no one will take a young of you took alcohol. And just so you are Baba. Now, person would tell you no, they say, you almost said. For Crawford, whatever. I will move about them right here. In the Supreme Travel or .com or our internet, I went to your book. Still, as the Canada for this country in our Sabaka. I'm telling you, when you did or Cassa, take it, no dear one, would you? Or Cassa 12:15 a son. Over for baby, I can't be broke up on Odino. And I was sitting on prayer. Am I? Sunday, baby, every day, remember. Speeches kakiri area
na Kobana association saying na chairman na ile ohema ya na hema ne na wampa uchacha wamba tese ne de usa ne de adoa bi ne hewo ya mwadwa ne de ye bon ay Kofi Kanata ne ba wona na hema Kofi Kanata na ba musa hema afo no omunu masa eti samre ya be frɛ penny back one abeba your speech yeah president yeah chairman actually chairman Mr. Chairman me dia kasa bia be ma yo won franche bia se bia wo a pesa wo ka wo ho kwan se wo ka wo sika bia tato a yesu kwan wo kaka ozo ya mamu nyina fishapa me sanka bi ya mamu fishapa aha we dey mean say you nyina ya bread ya chance ya che we dey main short cry I am a DJ, Emma was Miami Muchama. Before I'm with them, we didn't need Mamma and you'll be all hanging. A foot I come to my evening and say, I think, say, Punoma, you see, Yakwe, Makasa. Ain't he? Kakame person make and say, you say, I was said, Yadodo, your home, be prepared, see a kind of your home so boom. I never yes shall I see so woman price ye be associate your home to be a go be do be a who him say the particular I bruni wow until then ya ban ye share we na share be a na say your home say as soon as I bruni and your own so prove ni pa ni na you one why so prove ha enti na say some kakra me pese me kan am de shemu kra ni say and kabum e ya dia ehia bebre inti aye monfo ye de yeso ye nim say ye do e ho pa inti me chairman me da kasebun be ma MC madam as be pray so madam as pa thank you so much chama wa kasigano chama yes guy guess did that girl chama the wife your friend Benedicta Tetekech betarati 30 Teteki, we are ready. Crobble. Aha, we don't want to crobble. When your boss will be but checking a mile. Yan now about when our car, engineer, on our side, them. When you kiss to a babble, Yaman and one, Casacho. Your pony and two car, you know what's him. Sammy, you were a penny for a bit more. I'm Subacasa. Ya be frɛ Kobana chairman owura kramu ɔware ɔma hema abena na na bia na hene hema na kramu wai kramu ya twa wonte brana be kasa o hana chana o ne kramu se asante kramu we ne kramu o chana brana ba ne je ho what I say? No, we catch them is the next time. Yeah, Monday is the end of year party. In club of Vodka Christmas, yeah. What I say? Until we do back, Imam. You're paying for Madam Hasse, Madam Yancy. Executives. One way Kambumu, my team organizes our show. Madam Hasse, Mr. Joe, Mr. Peter. Ne apreku nipa bebre yɛda ho nyinaa ase na deɛ mɛka nyinaa ne sɛ ade bi a baabi a mobɛnya gyidie wɔ sane sɛ yɛ a sometimes no gyidie no yɛ low kakra de sɛ yɛyɛ aporɔfo yi deɛ ɛm sɛ biribiara ɛwɔ sɛ yɛtumi si ne pi na yɛtumi yɛma no yɛ fɛ because nipa a ɔbaa he na yɛnsusu saa nso ho ayɛ ama no ayɛ fɛ nti ɛma ho nyinaa fihyia pa afe nkɔ mmɛto yɛn na afe sisɛ no na yie atɔ yie na yɛso yɛtumi ayɛ deɛ wɔ sɛ yɛm sɛ nkurɔfoɔ bebree kɔmpleni sɛ nsa nni hɔ nneɛma bi nni hɔ ɛnte saa nyame boa next year no ɔnkeka ho ma ho no nkeka ho na yɛso yɛhu sɛ deɛ yɛyɛ no ho ani gye ho na yɛso yɛtumi ayɛ ama no ayɛ fɛ
nti ɛda ho nyinaa ase ɛyɛ mea meyere nso meda ase support on support to me ma for the past 1 month akɔneaba amedi nti yɛma mo nyinaa fihyia pa afi nkɔmmɛto yɛn nyinaa nda ho ase thank you Wei meyere ene nana akua poma a oyɛ aduana dɔma aduana hema abakoma hema dɔma aduana abakoma hema maame kama edu se die floor nana hema be ni chacha bobo ɔde ne kura baby floor ye wɔ nana jakabrim ɔba be kasa ɔna ye kubana da ɔyɛ ye chama de yaka kubana a different from Brownful Associations of North Ontario. We are Brownful Associations of North America. Already in America, and none of Swami is could die. Oh, Ayakomaso. And to already also Baba J. Now, what said here, a quiet form, yeah, SAA. And I can remember the same man. Also, I am here in France of Beku. Why not? No, on time is glad to tell your gentleman. Kasa, you will be a can. You are the animal, Pia Fitiapa. You are the Munina, and the Adop, and the Tima, Moma, Bia, Association, Munina, Mondo, Babu, Dom, Amane, in Asia or Ha, Amana FFF, Sanyamuan, and Ka, Ebi, I am one, Brian, Asia, Nibaka, and Kagada. Yadi aseda kese mam na kakra meka ne se sabe enipa ne manipa ye nipa ye won penifo bi a wo madidi anim aye Mr. Tua Mr. Opokuya Pia Mr. Pepra Treme Mr. Apia aye Kentampo ye mjira ho Pransa ye wo Mr. Prince ye Tachiman ye nyina ne keka bo mu a Sabi, Mr. Bosman or Sudan. Yenina, I can't move one a year, a brone, a half one. Your person, Jumadia, see this one, now say, put to a see this on the set. Your back and one book near the bois, your mind, now your mind's so tumpo. Now I said, Yagano, and yes, I will free a broom and as I have on go. Ghana, a nipa back. Now I said, your name boy, and what teacher you Casa and Ama, we are Santi, we are Bono, we are Fanti, we are Pen, we are Amna, but you know, Kabu, any Babaco, whom you in a garden crop, you was you bet me a cop boy. If you see a minor, send me a yard, you want see what had you about. Send me a minor, a co Ghana, a sanity, a my dear Quabi, who read your sanity. To be a garden, Pau, be a Yakumapa, Yenina, who are see a bit me a cop boy. And never be what I will feel, yes, will be a shut and pass over Bobra. Maybe a situation will go on, or yes, she and ye, Abraham, Koye, or yes, she and ye. Until so, who shall say any Panama walk a crab, Mimia, I was here, and my mind, of course. Madame was saying, you will be a future, men cannot do be as you can. Yamemwa na sebianyaro wa hauni amani ne yare ewudom a abakuru ano one time free yeso na ye nyina nsa mehia afegase na ye nyina emmom na awurade ase na ye nsepe ye ho se yabe me da mase ene ya no why there United PA Associations of Ontario ekuaku a omofo mo sa ade no there will be a Casa Bravo Associations. Every year, said Bravo Association here, we will have a group for your doors, yes, yet you go. And then my yes, you have Foku, in your attachment Foku, in your Doma Foku, Kintampo, and Breku. And Jesus, here, Rahana, you want a Yeshiano, a sample of Foy, and Nipo, that's your Foku, and your friend Bosman. Mr. Bosman, when you from Wabin in here. Touchman for Prince, Pedansa, Pedana Cassette, on a that, Touchman for Guano, Doma, Mr. Chia, Nana Pedansa, on the Australia, Sicadino, Mr. Chiano, my man moving here, Mamu Pebemo Uscano, Urea, and someone can tampo,
apia wani apia peja on say ono na hwe ba yele nyina so ne wo breku hweme ono woni ha mewa enti ana bua ban abesi na nan ye wie no na chese ye be ma ye be open floor ye bie floor no wie a Mr. Shorty chese oboye non stop continuous 3 hours oh my non stop continuous 3 hours DS can photo there was about Canada what about the master first time master can first time photo my first time photo Canada is it yes Canada yes and I'm man na yes na Ghana ya da wasese ma baba she di madi ya no nyam why are you young man yes na mo ya man no nhwe ni man yes I ba masa ya be mo se da ra before the year before ya be tie mo so angasa eti ya ba be friend aye nipa wada ya no kama mo nyina ye kuwa no aye krabo owura no ba ya no cheche wada ne yire aye nana apia poma doma aduana bekumhema abakuma hema sorry abakuma ajeso oye busia pede mobra ya frekra mo amana ba kramo ya hwao no what's the drum DJ kramo sidrum DJ ya pedum me yere yo hema na de don wan fa na chacha wan ba oye abakuma hema odoma na hema ahwo fe wo be so na be shakrabo DJ momolu ma efe de wia ye tiesim 3 hours non stop continue dancing on Pabuaya go and change it yes when the water na hema odu mo na ba no sorry no put your home
Say,
yɛpa mo kyɛw mpani sɛ nnipa nyɛ bɛfua ne yɛtena kyerɛ na mpani sɛ deɛ anidie wɔ no yɛmfa ma no pani a ɔgyina me nkyɛn mi saa nsu ɔtwa ticket waboa yɛn kwan bebree so afe biara yɛbɛto yɛn nsa afrɛ no biara ɔba a ɔma yɛ ticket baako a ebia ne boɔ ɛsom bo yie ebia $2,000 afe biara yɛto nsa afrɛ no a ɔbɛma yɛ ticket mesrɛ mo ada yɛn nyinaa yɛmmɔ nsɛm kɛseɛ paa ma no mmoa a wɔde aboa yɛn na afe nso waba bɛma yɛn $800 sɛ wɔde ma yɛn ticket na ticket ne boɔ biara ɛbɛkɔ so no wo a wopɛ sɛ wotɔ no ne wɔatua nkaeɛ no de asɔ so saa what's that? Yeah. You know, why open for 1 year? You know, the Uber to your account 1 year. Wow, Uber to the Akogana, no Asayama. Indeed, as a dark as here, near the Mayan. Na yɛn nyinaa yɛwɔ mpaeɛ ma no sɛ nnipa bi ɔte saa no wɔntra ase nkyɛn wɔmmoa yɛn nso nkyɛn nti misa nso aseda kɛseɛ yɛbɛboa afe a bɛba abrɛ tikiti mmienu na me a megyina hɔ yi matumi akɔ fie na yɛde wo aseda nka ho yɛbɛmatwɛ ne yɛtwɛn ghanafoɔ nyinaa ne ɔdaga no wɔ kurom a wɔbu a wɔne mu no ɔyɛ ghana ne but ɔnim sɛ ɛduru baabi a ne yɛde akɔ no super yɛsoro wurade sei ne wɔka ɔne bi sɛ de ɔduru nipa ban ne sɛ ɔwɔ ha yɛfiri dwumagye no ase ne nnwuma dɔɔso ghanafoɔ ne yɛ nko adeɛ wɔ ha bi ne bɔbɛne bebree bi mu nso yɛ nneɛma ɛnti ne wɔba wɔtuturu na ne ɔyɛ nyinaa so wɔmɛka no ho me nkurɔfoɔ no bi nso wɔ ha ɛnti ɔma yɛ kasa ketewa bɛwie a tikiti no a yɛka ho asɛm no yɛba bɛtɔn ɛnti wo a wopɛ sɛ wɔtɔn tikiti open ticket na ade kɔ ghana no restrictions kakra wɔ date bi no wɔ ɛnyɛ sɛ tam apɛ bi ana akɔ wopɛ sɛ wokɔdi mu nya na wotɔ yɛbɛkyerɛ wo wobi sɛ fata wɔayi a na watɔ de ba misa dodo mo mi yɛ dii ne ti ore misa de no de nipa ketwa saa yɛyɛ ne tea saa ɛma ɔbɛkasa yɛbɛ kurom ha no na Ghana Union wɔ ha Ghana Union no ankɔ baabi a sɛdeɛ nyɛ ano na Somaliafoɔ kora a wɔmode ntoma twa a wɔn asene ɛkɔtutuo no na wɔn ɔdi ɛwɔ kurom akyɛɛ na ɛnena mua na ɔpani ɛde ne ho bɛbɔ Ghana Union na mpara ɔbaayɛ no nso wakyerɛ sɛ wɔgyina hɔ ama Ghanafoɔ ɛnɛ wɔtumi agyina hɔ ama eating center a Trudeau kura yɛafa nto no no yɛde ato Ghana sankɔfa kyerɛ sɛ mae wayɛ bi ama yɛ paa mo ne yɛmmɔ nsɛm ma no wagye asase kɛse a yɛsi community center yɛsi dan no akɔ soro atoa so baako 10 ne yɛde aseɛ ne nyinaa yɛ community center ama Ghanafoɔ ɛhɔ de yɛbɛbu yɛ paa di asa ayɛ biribiara yɛ mɛha yɛ obiara deɛ ɛhɔ de yɛ nyinaa bɛkɔ nneɛma a wɔyɛ deɛ ɛdɔɔso wɔtumi ayɛ fundraising agye sika kɛseɛ ato hɔ a aban sɛ yɛbɛnya biara sɛ yɛnya 5,000 wɔno nso so ɛde 5,000 bɛka ho wɔagye a sɛ sɛ yɛnkɔ bɛyɛ 500,000 a aban nso de bɛyɛ sɛ 500,000 bɛka ho a yɛnya 1 million ne yɛde asi community center in fact nneɛma a wɔayɛ aboa yɛn no ɛwɔ se yɛni sɔ paa wɔ ha nti papa yi wo a wobɛhyia ne baabiara no mesrɛ wo fa anideɛ kɛseɛ ma no mmoa a wɔde boa yɛn no ɔgyina hɔ ma yɛn wɔn a ɛbɛ sukuu wɔ ha na wɔn nya baabi nya a wɔn deda yi nyina wɔtumi a organize ama asɔre ɛwɔ ha ne ade nyinaa aboa ama wɔn nya baabi da wɔn nya aduane di wonni ntoma koraa anaasɛ jacket a wotumi kɔ hɔ ɛkɔ wa organize ma wotumi
kɔgye mpaboa ɛne ayi jacket ne nneɛma mo a maba foforɔ a mowɔ ha no mo nyinaa mo ntie ɛno nti no nnipa yɛ ade a mo yɛ nyinayɛ nti yɛserɛ sɛ yɛ papa yi ɔbɛba abɛka baako anaa mmienu akyerɛ yɛn na mom yɛmfa nsɛmbɔ kɛseɛ ahyia no nsɛdeodo we deɛ ɛm sɛ menkasa nkyɛ mema mo nyina fi hyɛ pa nti no ɛm sɛ nɛ na mmɔ nneɛma pii ɛm sɛ nneɛma bɛyɛ nnan bɛbi nso meyɛ madwen sɛ saa Brong-Ahafo Association party maama ha de amena saa na meyɛ madwen ɛti meyɛ madwen sɛ sɛ meba ɛti deɛ di nka no meba sɛ meba dam ase Brong-Ahafo Association motaeɛ akyi paa biribiaa ɛyɛ biaa no moboa ɛti mede nyame din ɛdam ase mebɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛma yɛ banpo saa 2024 a yɛwura mu sika bia a watua sɛ yɛmfa nyɛ community center project no nyame ɛnyɛ dɛ woma ho pii kora ɛti medam ase paa Brong-Ahafo Association bɛnɛ mebaeɛ a menka no pii sɛnea nana ankoma aka no waka ne nyinaa nti bibia no a mɛka bi bɛnea mede ka ne sɛ ɛnaaseɛ ɛne afirihyia pa ɛna mede ma wo ɛti nyame onyame ɔnhyira mo kɛse paa Yamo yasema no sadodo. Okay, so see ara ye we no a non stop for the rest of the time. Yes, sir, we say wa be ko fie. DJ no ko kra wo ha we obo amade a che fie ne ka. Na ye tie ne say we take it e be se meton. Take it and to ase bia ne no 800 no 700.
Therefore, take it to my area. I want to say. I want the man to present him. No one church from Rabia Wabia. Miss Ansu, Brian, I'm a church. The Mamuna Fisher. The ATM said, you are winning ticket. My money 2 years over to money. And you have been anytime. I'm going to take it. 2 years, anytime. I got YouTube. I was about 40 minutes over. About 40 minutes over. What to take it here? I got YouTube. Yeah, hello. I want to take it to you. Also, my United P Associations of Ontario, $1,000. Mama Saman. Whoa. Chairman, the what? The Mayaka Rabia Chairman. Yeah, I'm a Rabia Chairman. Yeah, my idea. And I must say, I've been shorty, oh my, non-stop. Oh, that's all for now.
Come
Papa, my good,